Yɛn nyinaa yɛnim sɛ Shatta Wale a ne bo fu a ɔbɛtena social media ɛkeka n'adwene, wɔkasa, wɔkasa pa na ɔdidi nkurɔfoɔ bi ata ɛyɛ United ɛyi UTV ae ɔne ɔmo anya grudge kakra. Shatta Wale ɛdidi atɛm ankasa ɛyɛ Miss V, wɔdidi Miss V atɛm, ɛsan ɛsere ɛyɛ sɛ akɔdeɛ na asɛm no ano ayɛ den. Shatta Wale, meyɛ sure paa sɛ wɔwɔ girl hɔ. Wɔdidi Miss V atɛm sɛ sɛbe ne tatata no ɛbɔn wei misua mentumi nkyerɛkyerɛ mu. Shatta Wale sɛ Miss V ne tatata no sɛbe me na meto sɛbe because meyɛ ɔbaa saa nso na Miss V ɔyɛ ɔbaa. Shatta deɛ wɔka no wanto sɛbe anyɛ ɔka ne pei, ɔbɔ adeɛ ne din, yɛgyapadeɛ no ɔbɔ ne din pei. Me na meka sɛ Shatta Wale sɛ Miss V tatata no ɛbɔn sɛbe sɛ koko bi yɛka mma koraa Miss V ɛnka ho. Saa nante yɛkɔ sa akɔdeɛ so ɛdi sa akɔdeɛ ho fɛw, ɛdi ne ho agorɔ sɛ yɛka adwontofoɔ paa deɛ anka sa akɔdeɛ deɛ na anka wɔnka wei. Na Kumchacha ɛne yɛn nua baa yɛabrɛfoɔ ɛde afutuo kakra de afa ntenten so ɛde ama Shatta sɛ wɔnhwɛ ne yie na sɛnea osi kasa no, sɛbesɛbe ɔkɔda anadwo a ɔbɔ ne mu ase ma ɔbaa ɛde ne kwakudo nsoro yi ewura sɛbi tatata enum na ade na obi deɛ deɛ ɛbɔn ɛyɛ. Kumchacha ɛne yɛabrɛfoɔ nso ɛde ɔmo nso ano yie kakra ɛde ato so ma yɛnti ɔmo mmra sisi a. Aboa, aboa. Mu ekɔma wɔ America. Saadi. Wa no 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 aboa wa no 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 aboa wa no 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 ɛyɛ aboro so. Nana obi si Nokura wɔ a mo yɛn nka. Obi si Shatta Atɛmdidie no Shatta dɔɔso. Influence. Nye influence. Shatta is trying to even take the shine off Medikal. Obi akɔ feeling ne O2 wɔnya ne ntɔkwa a gyaa ne mu ɔno nko akɔ Dabi. Ne ntɔkwa. Dabi, friends. Wɔn nye ne fans. Dabi, namfo. Dabi tɛ Shatta yɛ gye fans no Hwɛ, ɔnye na wakɔ gyina social media. Na wayɛ wakɔ live. Shatta people, Shatta fans, Shatta friends, Shatta hwan hwan, you people, I love you people, na wasate atɛmdidie so Ɛna obi ɛna enu ma wo. Medic Shatta wo wɔka saa nyɛ watɛmdidie na nyɛ mo yɛn ka kyerɛ no wɔka saa nyɛ wowie akɔkoto apakyɛw ɛnyɛ fɛ. Na na wa ɔhu ɛno ne that's my Ɛnyɛ only fɛ. problem with him o. Wokasa saa gbeegbee te So. sɛ gbee na abu yɛ a wa ɛ wobɔ yɛ yi kasa sɛ gbee na abu ɛne jaba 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 adɛn? Ɔka wie na Yɛ asɛm a ɔbɛkɔ akɔpa kyɛw. Ɛ wowia no asa akɔkoto na apakyɛw ɛnyɛ fɛ. Ɛnura wadi adi Miss Bell atɛm, Miss G atɛm. Na sɛ ɔno na ɔno n'anya o. Ɔsi Miss G anim sɛ tɔ. Ai o, ɔsi ne mpɔnso sɛ hwan hwan Ai, na sɛ ne taskwa lɛlɛlɛ ɛ kankankankankan woso nwie da waa. Bɛrima a wodi ɔbaa bɛsi atɛm na wode sɛbe ne twɛn di n'atɛm wɔ problem. Na sɛ wankasa nso so da bi ho. Woyɛ problematic. A man doesn't go that low. Wopɛ sɛ ɔkeka bi kyerɛ no about what she has done a, say it. It is not about using derogatory borɔfo no mo nka nkyerɛ me Nana words ɛma ɛma a on women. It's ɔmo bad. di n'akyi a ɔmo ti sɛ wadi sa. Wɔn bɛ sɛ di n'akyi. Ghana maa nye sika deɛ pɛ, Ghana maa nye sika deɛ pɛ, adwuma a yɛyɛ no asɛ ɔmo nya nte aseɛ. Ɛne Shatta Wale issue bi na bebree naa bere mu Miss Jane saa den na Miss Jane akɔfrɛ Medikal na wayɛ ne interview. Saa wo mu Miss Jane a Miss of Kumchacha me mente waseɛ. Miss Jane yɛ obi a wakɔ ne journalism school awie. Sɛbe ɔnam wɔ no anaa wɔwɔ hɔ no, Miss Jane ɔntete konkonte ntɔn eti ɔfrɛ wo a sɛ ɔbɛyɛ wo interview a wopaa na woyɛ, wopɛ nso a wonyɛ, ɔmfɔ so. Yɛhwɛ yɛ nua Shatta Wale. Shatta yɛ obi a mɛmɛ yɛ Shatta fan, ɛyɛ Stonebwoy fan, Shatta fan, wɔde ne abɔ nwom koraa da. Mepɛ Shatta asɛm paa, I love you, but edu baabi a me nua Shatta tumi yɛ adeɛ ma ɛkɔ akyire too much. Sɛbe hwɛ Miss Jean gyina wɔ ne ho fɛfɛɛfɛ na tumi ka kyerɛ Miss Jean sɛ sɛbe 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 ɛna ne ho nyɛ fɛ, ɛna sɛbe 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 momfɛ nkyɛ me, momfɛ nkyɛ me, monsan fɛ nkyɛ me biom nti na mepɔ makyɛw. Ɛtumi use word sɛ Miss Jean ne kyɛ bɔn te sɛ mɔmɔne. Shatta, mea me nipa no, wokɔ akyire too much. Shatta, wokɔ far too much. Gyae, Shatta, wokɔ akyire too much. Sɛbe wobɛtumi akyerɛ w'adwene aka deɛ ɛsɛ sɛ woka by sɛbe sɛbe woyi so sɛ word wei ma ɔbaa biara. I think sɛ ɔbaa bi a wɔwɔ nkyɛn biara bɛka sɛ dabi, Shatta, wokɔ akyire dodo sɛ na se ne ba ɛbɔn te sɛ mɔmɔne. Dabi, Shatta, mesrɛ wo, mepakyɛw, woyɛ me nipa, mepakyɛw paa, pakyɛw, mesan serɛ wo, wokɔ akyire dodo. Ɛna deɛ mede wie a mede wie no sɛ sɛbea yɛ a mente aseɛ sɛ yɛwɔ kurom a na UTV, Peace FM, OKFM, Neat FM, Despite Media ɛyɛ program a program bi a ɛwɔ wiase bi yɛn nsɛm tumi ba ho na biribi kyea a na sɛbe. Agyimifoɔ bi ne nkurasefoɔ ne nkwaseafoɔ bi na mote asi yɛ papa despite so na modidi despite atam ara na nkwaseafoɔ gyimifoɔ no bi nso ɛde abɛwura mu na ɛna ne sika na ɛyɛ koke ɛna ne sika. Hwɛ, wo a bɛbie w'ano bi a bɛkeka saa asɛm no, wonnim nyansa, wɔ kwasea. Yɛ a na modidi despite atam nyinaa no, monnim nyansa. Mo nyinaa, mese monnim nyansa, mo nyinaa moyɛ agyimifoɔ, yɛ nkwaseafoɔ, yɛ nkurasefoɔ. Ɛne mo a mosɔre a, Dɔkta Ernest Ofori Sarpong na mode mo ano asi ne so. Sɛbe, Father Dickson, ɔwɔ w'abusua mu a, kaa pɛ. One thing that fella has done a mɛbu no paa, she's been and somebody had the guts to go and say sɛ o nka fella kɔ interview no ɛsɛ nka ɔka kyerɛ nipa no sɛ meba abɛyɛ interview, these are the questions I want, don't ask me that, how dare you. Mo ka sɛ yɛn nkwadaa na yɛte ha ho na wo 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 bɛ promote w'adeɛ a wo na abɛtwerɛ questions ama yɛn sɛ yɛn mmisa wo. Who does president koraa ntumi mma ha mmɛka nkyerɛ yɛn sɛ these are the line of questions we should ask him. Who are you? How dare you? You can bring the questions so menyaa yɛn kɔ ne sei but it doesn't stop me from asking no it is my job and you should allow us to do our job. Me se his excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo po cannot dictate to a media person the line of question the media person should ask. Who really captiv captivated the audience a ɔmo se ɛyɛ Shatta Wale. Then that's the truth. And it's the truth. To be honest, because that's the truth. Watching it, me shut eduru time a Shatta ɛyɛ bɔɔ Shatta ne nnwom, ah, the place was lit Aye. up. Enti no Shatta ɛyɛ na yɛ Obiara gye tom sɛ na Shatta na has some Sarkodie fan nso base. so ne yɛ so wanyɛ hwee ɔkɔ gyina ɔyɛ huh. Ɛno pɛ o, Ɛna me koraa ɔkɔɛ. me hu yi. Ah. Wɔde ne ha asa. Sɛnea berɛ yi kɔ airport camera da no so Ɔne akum obi na o. na ɛnam na nipa na na ɛto nnwom no koraa ma no. Adɛn? I was a bit disappointed in Eh? his performance. Sɛ He's ma my guy. Kanye But West ɔha adwene tɔ da bi a ɔha, but in all he was there. Ɛna sister Durbin nso so no ɔkɔtaa ne sweet ex akyi ɛma kyerɛ sɛ kyerɛ. Ntɔkwa no asi no wate. Si yɛsi ɛyi fɛlɛ abufuo nyinaa. Ah, yɛsi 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 medical yɛsi ɔre. Akɔ akɔ siesie ɛyi Debbie fie atɔ Benz ama no. Yɛsi da do ne deɛ yɛsi yɛsi nana. Yɛsi wɔ yɛatɔ Yɛsi Benz. ɛnyɛ ɛyi o. Yɛ awogu so wiɛ. Yɛsi ɔpata ɔpata yi o. Sa. Ebi kura sɛ ɛno ka ho na ɔka sɛ ma ɛyi abaayaa Nso no. nkɔ nkɔnsa nyɛ. Nana ɛnyɛ kura o. Nkɔ nkɔnsa Wonim sɛ nyɛ. sɛ wokɔ kɔ ne ɔno nso na ɔne bra bi a ɔkɔ ɔsɛ medical ɛyɛ. Yeah. Si ɛno ara nenam mu saa na. Ɛndeɛ ma Wɔn nka de ma. gya wɔn de gya yɛ Wɔn tie a medical nta gu so ha wiɛ. ɛfa ha teɛ na ha fa so so Yɛsi wɔ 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 Ɛna but nana ɔmo awareɛ ne deɛ kyale. Shatta movement Shatta mesrɛ wo ayɛ a na wanya aboterɛ ayɛ a na wanya aboterɛ kakra wate na sɛbi sɛbi sɛ koraa wo girl yi ɔyɛ ɔbaa o ae nti ayɛ a na wode obuo kakra nso ɛɛ yɛbɛka wo nso ayɛ a na wato wo bo ase kakra meda ase sɛ wotwɛn me.